say and then so omi nyina fa ya adwene ne yakoma emfem awurade asɛm a ɛbɛyi anase emfam fem Kristo ɛne asɛmpa yi butaya yɛde wo dwumadie su nyinaa no ɛyɛ baako pɛ dan kwantia nti nkwagye nti na de biara no yɛne mo bɛhyia ɛwɔ afirikɛsie so a yɛde Kristo asɛm ɛtenetene yɛn ho nti sɛde asɛmpa no de biara no yɛbɔ ho dawuro no mɛserɛ ne diem obuo mu so life no so na woni asɔre bi akɔ a ɛserɛ wo sɛ ebere we mu yɛ brɛ a yɛmfa yɛabrabɔ ɛni agorɔ wapa asɔre a honkunkuru ti mu wapa asɔre a ɛka Kristo nkwagye sɛm wapa asɔre a di Yesu Kristo wusɔre ho adanseɛ afei watumi atena asɔre nim atie nkyerɛkyerɛ no hyɛrɛ bɛyɛ a Kristo ba ne ma yɛtɔ so mmienu no bɛfa ahotefoɔ a nso so watumi akɔ bi Kristo wɔnhyira yɛn daa amen. ɛno ano yɛtua no ma ɔbae ɛne ɔman no bɛdi nkɔmmɔ kakra nti ɛno asɛmpa no yɛto din sɛ hwan ɛna wohwɛ no sua no who is your role model who is your role model hwan na wohwɛ no sua no ɛyɛ great message a ɛno a ɔnkronkron ma yɛdi ɛho nkɔmmɔ nipa bebrebe asuasua nipa bi abrabɔ ama abrabɔ no jɛsɛ baabi akɔ wie no ayɛ su ne awerɛhoɔ ebi abɔbɔ adam ebi kɔ wiase ebi asua no bɔne nom ebinom de ɔmo akɔ wura abrabɔ bɔne bim ebinom nso asua nipa bi abrabɔ ama ɔmanya baabi agyina ama enei yɛka wɔn mo a ɔmo wɔ fapem ɛwɔ asase so ɛne Kristo mu asafoɔ no ka ho nti yɛgyina 1 Corinthians chapter 11 verse number 1 so ɛna ɛdi nkɔmmɔ no ɛde sub quotations bebree ɛka ho hwɛ nsɛm no nam Paul so kaa sɛ monhwɛ me nsua me sɛdeɛ mehwɛ Kristo ɛsua no no yɛgyɛ sɛ abrabɔ no a yɛrebɔ no wobɛtumi ahwɛ obi abrabɔ a wɔbɔ so de atoto deɛ ho abɔ bi ama aboa wo obuɔ nso a ne deɛ no wohwɛ na wokɔsua a ɛnya deɛ sɛ ɛbɛtumi aboa wɔ nti nipa baako a ɔyɛ pɛ na wokɔsua no a na wosua no kwaeɛ a wodaakye w'anim nkɔgu aseɛ ɛyɛ Christ Jesus nti ɛno a yɛdi ho nkɔmmɔ bebree ɛkɔ akyiri ɛma asɛm de ba wie no yɛnya afutuo nsɛm bebree ɛfiri mu Kristo ɔmeɛ nte aseɛ daa amen. ɛna nso yɛdi nkɔmmɔ kakraa bi na ɛna asɛm no me ne wobɛkasa fa asɛm tietietie bi ho na sɛde de biara no yɛka no ebia ne nnɛ nso asɛm no ɛnkyɛ sɛ yɛana brɛ no wom dodo na yɛbrɛ paa ɛne sɛ msa kɔyɛ asɔre wɔ baabi program no a last week no mekɔɔɛ no sɔfoɔ no a wɔda asɔre no no wɔtu kwae nti ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ memmɔmmɔdena sɛ mɛba bɛhwɛ akyiri ama no mba bɛhwɛ akyiri mama bi si nanan no mabɛhwɛ akyiri ama no ɛne nipa ho ayi ho nti wɔnhwɛ da nye obi ani saa nti wodi agorɔ na sɛ wanya obi a ɔyɛ gyeni wa deɛ wobɛgye w'akyi ama no no bɛba no na wodi ne nam TV ne radio so nti ɔne me kasa a nɛkyɛ sɛ asɛm na wɔka no tɔ aso mu nti na ɛho bɛhia sɛ msa kɔ ɛhɔ na mekɔkɔhwɛ akyiri ɛde ma no nti yasa bɛ yɛbɛtoa so ɛwɔ media yi so na ɛna asɛm a me ne wobɛka no ɛyɛ asɛm a ɛho hia
ama onipa biara na matudi nse di Kristo asɛm no ɛwɔ yɛn nkyɛn anaa asɛm no ɛwɔ yɛn nkyɛn. Amen. Yesu Kristo ɛwɔ senti a ɔba wiase. Na deɛ nti a ɔba wiase nyina ne sɛ wɔde asɛm a ɛbɛma amanaman aso ateɛ na de nipa bɛkɔ nkwagyeem ɛna ba wiase. Ɔnam asɛm no so ɛna bɔ wiase wei ɛne deɛ ɔmo nyinaa. Ɔnam asɛm no so ne dwumadi ahodoɔ obɛdi yɛn nyinaa no wankwati asɛm no anyɛ bibi biara ɔyɛɛyɛ. Nti ɔdɔfoɔ yɛhyɛ o media yi so yi bibisa sɛ so eti Kristo asɛm no ɛwɔ yɛn nkyɛn anaasɛ ɛwɔ wo nkyɛn. Amen. Ɛnɛ akristofoɔ bebrebe ɛsɛ wɔn agye Kristo adi a wɔn bɔ Kristo din nanso Awurade asɛm no ɛni wɔn nkyɛn. Nyamesomfoɔ bebree ɛbɔ Kristo din ɛne ɛwɔkɔ ne sɛ Memenda dadu Kwasi dadu mpaabɔ ase ɛne ɛnya asɛnketewa wɔkyim ne duku a kyɛ sɛ titifoɔ duku yi bi na wabɔ ana wahyɛ ne straight dress ana akaba ne street ɛna ogyina asɔɔdan mu bɔ ne nsam ɛbɔ mpa yɛkutiri bɛtiri na wɔkotokoto asɔfoɔ na ɔyɛ ne ho bɔkɔɔ te sɛ abuburo anaasɛ odwan a wakyekyere n'ano a okuku no a ɔnka ne ho a wawe abɛka sɛ wei deɛ ofiri soro na aba. Nanso obɛfiri asɔrefie hɔ akorɔ no ka wankɔ asɔrefie hɔ kora nkɛyɛ. Ɛfiri sɛ ne yɛn ne su ne ban bi a ɔbɛdan n'adi ɛde akyerɛ wɔ kunu ɛwɔ fie no ɛyɛ ahomete. Suban bi a ɔbɛdan n'adi ɛde akyerɛ ne yere ɛwɔ fie no ɛyɛ ahomete. Ɛba ne kaa mu kora deɛ a na ɛboro so. De wia obesi atwa driver ni yada paa ensesa ho ɛne baabi obesi nti ɔnka akora sɛ ɔne ɛkɔ wura asɔre fie ɛkɔ da Nyankopɔn ase kɔ bɔ Kristo din. Nti yɛahyia mu yi bibisa sɛ enti Kristo asɛm no ɛwɔ yɛn nkyɛn yɛde nante yɛyɛ no yɔfoɔ. Yesu Kristo na asɛm no a ɔde ba wiase no ɛkasa kyerɛ yɛn sɛ ma yɛnyɛ asɛm no tiefoɔ wurefifoɔ. Wokan James chapter 2 verse number 10 a watwerɛ ma yɛnyɛ asɛm no tiefoɔ wurefifoɔ. Yɛmom yɛmmɔ yɛ adwen mpɔ sɛ yɛbɛyɛ asɛm no ne yɔfoɔ. Amen. Enipa bebree etie Kristo asɛm bet wɔn ntimi nyɛ ne yɔfoɔ. Na onipa biada obo Yesu Kristo din bia sɛ utie asɛm no na wantimi anyɛ asɛm no yɔfoɔ a
ene na wokoi anase wo bai ade ba ko pe ne hia wo ema woni pa da sani wa asase so sɛ yɛde asɛmpa no ɛbɛnante na yɛayɛ no yɔfoɔ yɛwiase asetena yɛtie. Hallelujah. Eti Kristo asɛm no mibisa sɛ adɔfo no ma me ne mo ahyia ɛna nadwi so asɛm no ɛwɔ yɛn nkyɛn na yɛyɛ so adwuma anaa ɛnɛ yɛ benada wankasa asɛm a meke wode yɛ din na ɛyɛ simple analysis ɛwɔ nkɔmmɔ a me ne wodie no ɔn sɛ sɛsɛi Kristo asɛm koraa yɛbɔ ho dawuri ɔn sɛ ayɛ nipa mfonoyɛ yes ayɛ nipa mfonoyɛ sɛsɛ wɔ wiase na ɛyɛ nkɔmhyɛ a Kyerɛwsɛm no ka ho asɛm atoɔ sɛ ɛberɛ ne kɔ awieyɛ a nipa ani bɛgye ewiase anigyedeɛ ho akyɛn Kristo asɛm hwɛ bɔnsam yɛ ne tifuo bɔnsam n'ani ate papa wonim sɛ Kristo asɛm no na di nipa bɛkɔ nkwam yes bɔnsam wonim Satan know it that through the word of God ɛna onipa bɛnya nkwa nti wɔboa pa ɛde ewiase wei ɛne emu nneɛma bi abɛsi hɔ a watwe nipa adwene ɛne wɔn akoma ɛkɔ so ɛkyɛn Kristo asɛm nti ɔn sɛ wohwɛ wiase wei a yɛtim no a nneɛma bi a ɛyɛ funny nneɛma bi a ɛyɛ honam nneɛma asɛ ɛyɛ aniwa ɛfɛ ɛkye adwene ne akoma ɛno na enipa binom ɛne gye ho ɛne na nipa binom ɛne gye ho nsɛm a ɛyɛ dɛfɛdɛfɛ nsɛm nsɛm a ɛyɛ akorɔkorɔ nsɛm nsɛm a ɛyɛ ɛnaadaa ne anansesɛm ɛno na seesei nipa ne gye ho ɛna asɔfoɔ ne asɛbakafoɔ bebrebee ɛnso atena se ahunu sɛ saa na ɛkɔ nti saa na yɛn nso yɛbɛdavɛt yɛn nsɛm de afa nti obi wɔ hɔ a ogyina stage koraa no a nsɛm a ɔbɛka ne sɛ Kristo asɛm no ɔka ne nipa nsɛm ɔde bɛyɛ stories ɔbɛtoto anansesɛm saa ne nipa ɛbɔgye so yo ya ne yɛbɔ yɛn nsɛm pepra nanso deɛ ɔka Kristo asɛm fekɔɔ no nipa mpɛ nipa ntie nipa mpɛw nipa ntie nanso without the word of God ɛdin na wonipa da sani wobɛtumi ayɛ n'atazefo asase so amena nya nyinasoɔ sɛ wokwati Kristo asɛm a ɛbɛyɛ den na watumi anya fapem bi ɛwɔ asase so na watumi tu anamo amena yi Psalm 119 verse number 105 ɛka asɛm kitoa bi tie yɛ nana David wɔne Onyankopɔn ne nante na ɔde Kristo asɛm anaso Onyankopɔn asɛm na kyekyere n'abrabɔ ɛne n'abusua ɔnante Onyankopɔn asɛm ɔyɛ asɛm no yɔfoɔ wanyɛ tiefoɔ wurefifoɔ a naadaa ne ho yɛntie wɔsɛ w'asɛm no ɛyɛ me naase kanea ɛne me kwan ɛso han David say n'abrabɔ a ɔrebɔ no dwumadie bi a ɔredie anamo bi a ɔretu biara no without the word of God ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛtumi ayɛ successful. Okay, Luke chapter 4 verse number 16
was say asase where yete so eyesuma sase. This land or this world in spiritual realm is full of total darkness. Enti Kristo asɛm no ɛyɛ kanea ɛhyerɛn. Enti de ɔfa asɛm no na wɔtena mu no asɛm no ɛyɛ kanea ɛdi saa krɔmfoɔ no anaasɛ saa nipa koro anim na ɛkyerɛ no ɛkwan a ɔfa so a wɔde bɛbɔ bra. Amen. David ankwati awurade asɛm anya bibia ɔde si n'ani so ɔbɛyɔ. Ankwati. If say asɛm no ɔne Christ. Asɛm no ɛyɛ han. Asɛm no yɛ kanea. Asɛm no yɛ mankwagye. Asɛm no na tumi wom. Awurade asɛm no ene na wɔde twitwagye wɔ nipa efiri Satan tumi ase. Na Onyankopɔn asɛm Quran ɛsa yɛ nkranta a yɛde jam Satan tumi ene nneɛma ɛka ho atugu. Medofo yɛwɔ nipa bebre wɔ asase wɔ so a ɔmo bre nyina ne sɛ they have rejected the word of God. I repeat myself. They have rejected the word of God. Owura Yesu Kristo eni agya Nyankopɔn asɛm pa wi o mato atwene eno ti no mobre. Bere na anadwi sister sɛ wo bɛfa awurade asɛm de anante abɔbra kanye wabra bonyina so ni ewu. Kanye wabra bonyina so ni wakwati asɛm no na wo de abrabo bia si woni so. As a young girl like you, what to awurade asɛm ato atwene ɛna wode wo nimdeɛ ne wo nyansa bi asi so sɛ me ho ɔfɛ enti ma ho ɔfɛ nti no ɛnyɛ dan a bɛrima ba bɛware me meka kyerɛ wo no kurem sɛ ɛnyɛ dwuma oboa ɛnyɛ dwuma fine girl, God should bless you ɛnyɛ dwuma sister sɛ woto Yesu Kristo asɛm pa to twene woto awurade asɛm to gu wachi a wachi begu o wachi guo dada every say dia yedua no abusua no mu no saa tumi no edi abusua no so no je urade Yesu Kristo asɛm setie mu ana montuo ena betima mo ade ho afiri sɛ tumi ne nsɛm ena wonam akwankyere ase akwankyere ena nam ase wonam akwankyere ase ena wo hwehwɛ sɛ adiifo ni asofo bi ɛma direction bi ne kokoye na wo break through mra mi hwa nso no Nyankopɔn asɛm ntiw mu esum na di wo so no de betimi yi sum na firi wo ɛyɛ Onyankopɔn asɛm no so no arejeti de asi wadwuma ne nkoso kwai no me paache obebre de betimi ayi saa enkonua bɔne na firi hɔ ɛyɛ Kristo asɛm ɛno so no arejeti de betimi abeyi mogya mu yade brebu mu yade dompe mu yade honhom mu yade firi hɔ no ɛyɛ Onyankopɔn asɛm mu ɛno so no arejeti na no me kan ba abro saa na me kasa na me tie tronsɛm asɛm bia wɔ kan owura bi no wɔ yare ɛwɔ tronsɛm mu a tronsɛm no Yesu Kristo oni ni hia na yaba be ka kye ne se na abofra ewu o ka kye Yesu se Yesu mi wura se wa amantemu a abofra no bewu na Yesu Kristo empese obekọ wose wo wura mesira wo de ka asɛm no speak the word ka asɛm no na minim se ma abofra no ho be ne de I think say Yoruba no wose ka asɛm no na ma bofra no minim se no be ne de Yesu Kristo bie na no ka kya ne se kɔ ugidie enye sɛde wo hwehwɛ no ampa nso owura no ekɔye no ne ba no ohun se ne ho atɔ no ene obisa wɔn mo soma ma ne nkyɛn ne se ebrebe mu na abofra no tɔ no omo ka kya na no o ready ya no hu se bra
Yesu Kristo ka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ na ne gyidie agye no na abɔfra no ayɛ ne den no saa berɛ no mu ɛyɛ asɛm no the word. Eti medɔfo ɛna nwummere yi mebisa sɛ Kristo asɛm no so ɛwɔ yɛn nkyɛn anaa yana me yawo yana me yase ne pa bebi ewiase duru pa ye wiase kɔ na wie ya Yesu Kristo ɛnam asɛmpa no so ɛde nkwagye aba sei na yato Yesu Kristo asɛm no to atwene ana yɛbɔ bra bia yɛpɛ ibinom enso maame sɛ nka wadwuma wo yi sɛ wode Yesu Kristo asɛm bɛka wo pa ka bɛboa wo because Awurade asɛm no ɛkasa kyerɛ yɛn sɛ yɛnsua kasa pa yɛma yɛkasa ho mbere nyam da nkyine wom ana meboa Colossians chapter 4 verse number 6 it is written yɛma yɛkasa ho mbere nyam da nkyine wom na yɛhunu sɛdeɛ yɛbɛsi abua obi biara yɛne ne hyia ɛwɔ asetena mu ana wo so woyɛ adwuma ana adwuma na woyɛ ne sika kɛseɛ na wode awura mu dwetire a wowɔ nyina no kɔpɛ ɛbɔsia na de akɔwura adwuma nim ana wonsan sua kasanyansa ana ada ho ato nim deɛ so after all me na mabie madwuma ana wode epo bi ato trim ana wonam akɔ ɛkan sɛ asofo binom so ana wo pa akwankyerɛ sɛdeɛ bɛyɛ a odwuma no ebe pija to wa anu akwaji nsuo na de abɛpiti adwuma mu hɔ wa anu akwaji anonte wɔ yiribi na de bi asra w'anim na de bi abegu adwuma n'anim hɔ ɛmfa wo oh yes I was saying mechanical ɛmfa because Kristo asɛm ntiw mu asɛm na tiw mu ɛntiw mu hwɛ kwan a wɔfa so a wɔne mepaakyɛw bebree customers di nkɔmɔ hwɛ kwan a wofa so a mepaakyɛw osɔre kɔ adwuma hwɛ atade kora hyɛ wo a wode kɔ bio store hwɛ atade hyɛ wo obi atade nyanyanyanya ma wɔte store nanim kora ɛntwe obi kora sɛ ɔmra metɔ adeɛ if you say 100 modest way a yɛ onipa bi hɔ no mo a ɔbɛtɔ wadeɛ wɔkyɛke saa nneɛma no nyinaa na asɛm no nso ɛna bɛtenetene yɛ amen enti David tuyefo ewa Awurade asɛm sɛ wasɛm no ɛyɛ me nase kanea ɛne me kwan ɛso han asɛm no ɛyɛ me nase kanea ɛne me kwan so han eti onipa biada ɔfa Yesu Kristo asɛm sɛ wɔde manante bia no ɛhan ɛne ne bɛtena ɛnya han bia so kɛkɛ Yesu Kristo mu han trenene no ɛno na kyerɛ akwansrafoɔ no kwan mu kɔpie baabi a ne awo agye nkwa no saa han ne bi ɛno ba betena Awurade asɛm na mani pa nyansa wo Awurade asɛm no ɛna bie nipa dwem Awurade asɛm no ɛma wiemfo hunu nyansa Awurade asɛm no ɛhyɛ nipa nso Awurade asɛm no ɛma woda soronko ɛwɔ w'afuom ebetumi a mipaakyɛw hwehwɛ Kristo asɛm ne fa ho tusuye moma yɛ nante wɔ Awurade asɛm mu tɔda paa na wohwɛ sɛ asɔre yɛ kɔso sɔfo opirikyi na wokɔhwɛ nipa a yɛte asɔre fie hɔ a wotumi hwɛ bi din no ho sɛ these people are not serious at all. Some people are in the presence of the Lord joking and yɛkyerɛ nipa nkyerɛkyerɛ adeɛ baako pɛ ne hia yɛ Awurade asɛm adeɛ baako pɛ ne hia yɛ Awurade asɛm mom yɛnyɛ setie ma Kristo asɛm o na ɛno ne yabrabɔ mu fapem kɛseɛ sɛ wokwati Yesu Kristo asɛm a ɛnya deɛ sɛ wobɛtumi ayɛ successful nya deɛ sɛ bibia bɛtumi agyina ma wɔ ɛnya deɛ sɛ wobɛtumi ahunu Kristo anim nyam ɛfiri sɛ deɛ ɔdɔ Awurade no ɔdɔ n'asɛm na ɔdɔ Onyankopɔn nso deɛ ɔdɔ Awurade dɔ n'asɛm no wɔde asɛm no nante so ɛna nadwe
awurade asɛm wɔ yɛn nkyɛn ana awurade asɛm ni wo nkyɛn nti ɔnsɛ woda so na obi yaka awurade asɛm ni wo nkyɛn nti ɔnsɛ woda so na obi ɛtwe manso awurade asɛm ni wo nkyɛn nti ɔnsɛ wonni brɛ kora mepaakyɛw wodi sua bible awurade asɛm ni wo nkyɛn nti ɔnsɛ wakoma mu no nneɛma bi hyɛ mu a ɛnya a ɛwew awurade asɛm ni wo nkyɛn nti ɔnsɛ mepaakyɛw bebree wokɔ asɔre fie kora ɛyɛ wo den sɛ wobɛyi sika mpo de abɔ afɔdeɛ nyɛ sɛ bi ne wɔ bi wɔ hɔ kɔrɛhye kora mpɛ sɛ ɔbɛto yɛyɛ bibi wɔ kristo fie kora na wonwiinwii tia awurade asɛm ni wo nkyɛn nti wonte twerɛ nsɛm ase wonte nyamesom ase wonte dwumadie no a ɛkɔ so wɔ asɔre fie hɔ no ase nti wontumi mfa ho nhyɛm David se awurade asɛm ɛyɛ me kwan so han ɛne me naase kanea awurade asɛm David se ɛyɛ me naase kanea na kyerɛ sɛ ɛyɛ abrabɔ mu kanea ɛhyerɛn ma onipa abraba a ɔrebɔ no nneɛma tumi sisi anim pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ Kristo asɛm no saa na ti ebie kwan ma nipa ɛkyerɛ wa na montuo papa ma afa so na so anadwi nti Kristo asɛm no ɛwɔ yɛn nkyɛn maame wode wankasa yɛdin no bisa ho Kristo asɛm no wɔ nkyɛn ɛtiw mu me ne omienu yɛde yɛ adwuma ɔnsɛ kukuo bi bata ho ɔnsɛ kukuo bi wɔ ɛwɔ so kukuo bi ɛba ɛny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 ɛ ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ ɔba a wɔne na wo a wɔne ɔba tena wɔ nkwaraa mmienu obufu a nkwaraa no koraa mpɛ sɛ ɔbɛhwɛ wɔn bra ɛso wote asɔre fie o wote asɔre fie redi bible ɛbɔ wɔ gan elidi kɔɛ bɛrehwɛ akome kura hwɛ akome kita wɔne ɔba wɔ nkwaraa mmienu bu ɔkora baako pɛ nso obufu a onwene wɔ ba no a wawo no no onwene ne ho obey be frɛ nyɛ ɔne nɛteɛ obey ti bi frɛ na de na to blacklist hwɛ suban wei yɛ kita wa wode ti wurade fie sɛ wurade asɛm no wɔ yɛ mu a ɔho medɔfo you will never hold any grudges in your heart against someone. I'm telling you. And every believer biano say unya be piatia se fo asase so a ade ba ko ehia sese ye tu wan na mo hwehwe akira kwan ye Kristo asem ye ehwehwe Kristo asem ye hwene nua no mu di na adwen bi akasa akire ne se we du ofire kura se na aba oye temelele nti mamemfa me 360 mindset no entinani mie na adwenani no hunu se town na waba na wayɛ nwa atimi ayɛ eniema turukaa bi afa kwati kwan bi so agye obi sika kokoam esi atutu petro na ya atutu mu no no ɔno ankasa de ne pɛ atwa ne bo ɔde ne pɛ atwa ne bo a ɔno nko a drive na wɔ drive no ɔde ne pɛ atwa ne bo a edura nwumra a ɛso sika a wɔgye no station esina kwa mamponten enso so obe na shot to sa kalabuli krono a driver fo ni wo mu mate fo bi no krono yede sa brabo we nyina sisi ye ni so maako sa na yede edu kwasiare memenda so aye kwa sore
Atamuda. Iriba womu ebeko womu ebenya nkwa no Maza. Womu ebeko heaven. Ebeyere say. Yeka kuro nyansa kuro no a sabrabo we nyina ka ho de na dwen bu obi kwasea. Bokuro no de na dwen bokuro no. De na dwen bokuro no pen ye kita no wo kirade no de na dwen pen no de bokuro no. Wo ye sofo wote asore ya no no de na dwen ni nimdie ni nyansa bi no de ba asore no emu nipa kuro no. Wiase adwapade nti. Nanso twonsam say ewiase wei bibia a yehunu bi ebetwam o bibia a yehunu bi ebetwam all things shall pass away but Bible e kan asem bi was say na masam de entwam dia. When you read the book of Luke chapter you can say Mark chapter 13 verse number 31. Watchro Mark chapter 13 verse number 31. Was wasoro any asasi betwam. Osoro any asasi ebetwam. Na mia safograde masem entwamuda. If you say John chapter 1 verse number 1 Baba kind verse 3 hormo baba for moi. When I'm Christ asam so asam na Christ. When I'm asam so na ya ade nyina. Yesu wontwam. Nti na asam so ntwam. Ena ade a etwam eno na ne me no mienu di akire. You say yakwaya na se bai. Yesu Christ say osoro ne asase we betwam na asam ntwam. Adenti ene yentimi mfa ye ho nto asam so na asam no sustain ye. Asam no nye nkwansi ho. Asam no emfa yensie. Ntiene obi ti asori fie na sofo preacher kakra bi pe na opekun apiako. Obi eti asori fie ne sofo hu ye nahi because of the word of God. Okani mu. Awurade asem no nso no me pa ache onya akrokru. Yes, enya akrokro awurade asem twi nipa nim. Awurade asem tritri nipa. Etoda awurade asem hye nipa nkuran. Edi se wote asori bim ana wote sofo bi na ase ana wote man of God bi enchei ana se me pa ache obebre awurade asem no wonfa be nkirew ana se wo mu no obey the enemy to the word of God wa ene na wo mpa nkwa wo Kristo. A lot of people has become an enemy to the word of God because of their attitude, because of their lifestyle, because of their ignorance. Omon pense omo behunu no kurenti omo be ya asem no tamfo. Se urade tu na ni hwa asase we so na wo hwe nipa mamu a me no mienu ya setrem ya brabo no urade asem no so itibi wo ye nche ana. Se wo fa na asem na se wo nante wo na asemu a se wo bra ne mo ye din na wa ni daso asan obehwew agenkwa no obehwew Ewurade behwew made nyina yeye obehwew Ewurade behwew onyame behwew made nyina yeye se wo fa na sam na se wo nante wo na asemu a se wo bra ne mo ye din na wa ni daso asan obehwew Ewurade behwew Ewurade behwew made nyina yeye Jeremiah nom nyina fa asam ne de nante adan na me no mienu yentimi mfa Ewurade asam nante Abraham de ne ho to Ewurade asam so
nsɛm bia owura Yesu Kristo ka kyerɛ no ɔgye asɛm no di asɛm no Onyankopɔn asɛm no ne Awurade na ɛnam saa yɛ so ɛma wohu Onyankopɔn ne monyam ɛna na dwi adɔfonom mene udi nkɔmmɔ kakra bi wate Awurade bɛn wo our Lord Jesus Christ is much closer to us or to you. The only thing left behind you is the word of God. The word of God. But a lot of Christians are now chasing worldly things rather than the word of God. A lot of Christians are chasing worldly things rather than the word of God. Awurade asɛm wɔ de nipa bɛkɔ nkwa mu no ɛne nipa hwɛ kyerɛ kwa bi because adwene ne akoma no ɛwɔ wiase nneɛma so adwene ne akoma no ɛwɔ wiase nneɛma so but the book of Mark chapter 30 verse number 31 says ewiase a yɛtemu yi emu nneɛma nyina bitwam but Awurade asɛm deɛ ɛntwam da o Awurade asɛm ntwam da o ei Sisa, deɛ wayɛ onipadua wode nom abɔnten so a enwi ahodoɔ nyina bi gu tire so mɔwora ahodoɔ nyina bi gu tire ɛwɔ naa so ɛne wɔn nsa so na wakeka w'anim adubire na mepakyɛw na nsuo bɛmpo ahyɛ aseɛ yɛ wo yi na wɔn ntaade hyɛ mu nyina yɛ wiase abrabɔ nyina soɔ die yi Awurade sɛ menka nkyɛw sɛ etwam gye ɔdo ho akɔhyɛ mu no etwam it is passing away etwam ana asoso do ho ato soɔ etwam o etwam tienkumuni etwam na deɛ wɔyɛ deɛ Awurade pɛ no wɔno ɛna tena wɔda amen eti ɔdɔfo a mene wɔhyia ɛna nadwi mebisa wo sɛ enti Kristo asɛm no ɛwɔ wo nkyɛn anaa Kristo asɛm no wɔ nkyɛn Yesu Kristo asɛm no ɛwɔ wo nkyɛn na de yɛ adwuma amen yɛnhwɛ asɛm bi ɛwɔ Luke chapter 10 Luke chapter 10 Luke chapter 10 verse number 41 yɛnhwɛ asɛm ketewa bi wɔ hɔ Luke chapter 10 verse number 41 yɛnhwɛ asɛm a Yesu Kristo ɛka ɛrekyerɛ Martha wɔsena Awurade bie ebua se no sɛ Martha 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 odwendwen na wo ha wo ho nneɛma pii ho na adeɛ baako ɛne hia Mary adeɛ wɔyi deɛ yɛ no na ɛno ɛna obi ɛntimi nye ne nsɛm amen tienio wɔsena Awurade bua se Martha sɛ Martha Martha wo ha wo ho ɛwɔ nneɛma pii ho wo ha wo ho ɛwɔ nneɛma pii ho ei ɛtɔ da yɛyɛ Kristofoɔ yi yɛha ho nneɛma pii ho ɛtɔ da yɛyɛ nyamsomfoɔ yi yɛha ho nneɛma pii ho sister wo ha ho nneɛma pii ho bra wo ha ho nneɛma pii ho adentina Yesu Kristo ɛka kyerɛ Martha sɛ wo ha ho nneɛma pii ho firi sɛ ewiase nneɛma a enipa yɛkɔ ba ne yɛte ho mfifire na yɛkɔ ba ne nyina no Awurade asam sɛ ebetwam and last forever. Eye tempra. Na Yesu Kristo asɛm no eno na di onipa ekwankwam eno na betena ho da. Enti yeyi nipa yete atasefo asase yisuo no. Yemfa ye wonto asɛm no so nante asɛm no mu ye bra wom. Na emmoa ye. Embie nkwagye kwa bi mfamae. Ene muemfa ye wonto asɛm no so wate. Yesu Kristo ka kyerɛ Martha wɔsɛ Martha Martha wo ha ho wɔ nneɛma pii ho wo ha ho ɛwɔ nneɛma pii ho bra wo ha ho
sɛ wobɛfa Yesu Kristo asɛm a awurade nam ne tumi so bɛbie kwa ma wo a ɛnyɛ sɛ mambɛt na bɛmu a yɛyie wo ha wo ɛnyɛ mambɛt ne na bɛmu a yɛyie ɛnyɛ mema asɛm no na bɛmu a nya baabi agyina ɛnyɛ ma asɛm no na bɛmu a baabi agyina ɛnyɛ nkontompo ne azaa ne korono no oh ha ho. But when you live by the word of God and you submit under the power of Christ Jesus, me kachira wo say Yesu Kristo a wo ye wiase agenkwa a otumi ade nyina ye obesiesie ne ma nyina pe e de ama wo kasa kire ye Matthew chapter 6 verse number 33 say ye hwehwe osoro ahini ne ne kane na wo de yenom die mprempre wodi akira wo hwehwe no awurade Yesu Kristo frɛ ne sɛ yenom ofrɛ ne sɛ yenom just eno kura no obu onim de wo si boss a ne ma ne din sɛ yenom no on regard on respect ye nipa ne ye hunu sɛ so wo mfa so ma ye to the sense say as ye nya ye ho bɛkekae awurade frɛ ne ye yenom omu beda dia sombo ema me no mienu ye so awurade ani sɛ ye bɛfa asɛm no de anante asɛm no so ɔmfa so o ɛna di nipa kɔnkwam asɛm no na transform nipa every bɔne tibiam ebegyina nokore kwa so asɛm no ɛna hyɛ nipa ɛnso ɛwɔ Kristo anim sɛ wo fa na asɛm na sɛ wo nante wɔ n'asɛm mu a ɔbrɛ ne mo yɛ den na w'ani da so asa ɔbɛhwɛ wo agenkwa bɛhwɛ wo onyame bɛhwɛ wo made nyina ye hallelujah yɛmfa awurade asɛm nante yɛmfa Yesu Kristo asɛm no nante asɛm no ne kura wo nipa mu o asɛm no ɛna de wo nipa kɔ nkwagye asɛm no ne betima yɛ wa brabo yie o sister asɛm no ɛna betima yɛ wo yie o asɛm no ɛna betima yɛ wa brabo yie o asɛm no ɛna ofa ne yie na wo nante mu a ɛbɛtwe adansedie ne nkunimdie bi di abrɛwo amo ahye Kristo die ne wonyam iti baabi a wo hwɛ me firi bia no mesrɛ wada sɛ wani ni Kristo asɛm so a ɛnam wani megina asɛmpa no so mesɛ obi timi sie sɛ no sɛ wɔkɔ asɔre fie otimi hwɛ tam saa wɔsɛ sabre de mɛkɔ no mo yɛ ntoatoa no so a kyɛ sɛ Nyankopɔn asɛm no no wɔka ho asɛm obi timi kɔ asɔre fie ye be preach no afa no bagna pa wonye serious you are not serious kanyam yasɛm no wapie oh we dey say wɔka Nyankopɔn asɛm nyam yasɛm de tumi bia nim why na ka kyerɛ wɔ wana ka kyerɛ sɛ tumi ni Nyankopɔn asɛm who told you that say tumi ni Nyankopɔn asɛm ubenye Kristo asɛm na do wato so Kristo asɛm enu ɛsa yade etutu ahomane ɛma nipa nya brabo mu nyina so ɛde nipa kɔ nkwagiem wosi su nipa so on the deep for buache because of the word of God wa on fa ho to sunji on the deep for jiwsi ke die ebi kura ne wada wora asma mi ke wora se me bua ka kire me wo pa nante na wo mpe Kristo asɛm nti on so kɔ ya na difo kokoi difo kokɔ no wote soro no o ka cha se bra no mo akwankyerɛ wani ba so no wada difo kokɔ wo de me ka wahu kokɔ bi na wote soro no ase difo kokɔ bi te wo mpatam wo no wada because wo reject awurade asɛm ana asɛm no so sa wo reject a ahombɔne ba wo nkyɛn ɛbɛkyerɛ wo kwanbɔne ma wo fa so jenu guase na beto eti enanwumire yi ya me ne wudi nkomo yi no afutuo kakra me de ma awurade ma ne adɔfo no mu nyina ne sɛ wopɛ sɛ wonya Kristo mu ɔgye a
me reject awurade asɛm mfiri wa brabo mu dia. We say asɛm no ɛne ne Kristo tumi. Asɛm no ɛne Onyankopɔn tumi. Yes. Onyankopɔn tumi wɔ asɛm no mu. Kristo nyina so ne ne tumi no ɛwɔ asɛmpanim. That's the reason why ntia ansa na ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne bia wɔ ne brɛ sofuo mu no wodi ka aka asɛm no ansa na wayɛ nsɛnkyerɛnne. Ɛto ka atwerɛ no a wɔse awurade nsoma na asɛm kwa ɔsoma na asɛm no a ɛbɛyɛ sɛdeɛ wɔno Onyankopɔn soma asɛm no. Ananya sa na twɔn nsɛm no ka. Sa na twɔn nsɛm no ka. Enti mɛsrɛ dodo a yɛhyia ɛwɔ media yi so sɛ asɛm no ɛwɔ yɛn nkyɛn anaa. Asɛm no wɔ yɛn nkyɛn. Na wɔ yɛn nkyɛn a yɛde yɛ adwuma. Ɛwɔ nkyɛn a yɛde nante. Ɛwɔ yɛn nkyɛn a yɛde bɔ bra. Ɛwɔ yɛn nkyɛn a yɛtimi de tua na mɔn. Wiase awie brem ne wei. Adɔfo no ne agyini manma. Ɛne dodo a mene mo ahyia. Adeɛ baako pɛ ɛna so wɔ mfasoɔ. Yesu Kristo ka kyerɛ Martha wo. Wɔsɛ Martha Martha, oh ha ho nneɛma pii ho. You are wasting your time. Ɛwɔ nneɛma pii ho. Na adeɛ baako pɛ na yɛ obi ntimi nyɛ mfiri wo nsam ɛne me Asafo Yehowa masɛm. Ɛno na wo nua hu na wadi ka afa no. Wo nua Mary hu wafa asɛm no. Ɛyɛ sɛ woyɛ adwuma pɛ wano aduane o nanso memfa wo brɛ nyina amma honam nneɛma nko a na ɛnregye te asɛm no adɛyɛ magye Yesu adi te Yesu Kristo amafa no sɛ mekra no magyenkwa no ano sɛ wamfa na asɛm anante a asɛm no ntimi mmie kɔ ama wo na ɛntimi mfa wo nkɔ Awurade nkyɛn. Fi sɛ deɛ ɔfa Kristo asɛm no sɛ sɛ wɔde asɛm no yɛ adwuma. But dodoɔ no ntimi mfa asɛm no nyɛ adwuma. Mesrɛ Awurade sɛ ɔmo ani ntim fa asɛm no nyɛ adwuma. Baabi a wohwɛ me firi bia na Awurade Yesu Kristo mfa asɛm no mu tumi ntena yɛ mu ne ɛmfa asɛm no nyɛ adwuma. Ne yɛde yɛ adwuma a ɛnsɛnkyɛnne awura no ɔde ne tumi ne n'ahoɔden so bɛboa. Hallelujah. Yɛnkan Colossians chapter 3 verse number 16. Metwitwa me nsɛm so ntie because menya deɛ sɛ mɛkyɛ. Colossians chapter 3 verse number 16. Yenti Awurade asɛm. Colossians chapter 3 verse number 16. Ɔse momma Kristo asɛm no ɛntena mu bebree. Hɛde no kora sɛ abrabɔ nyina soɔ. Abrabɔ nyina soɔ. The pillar abrabɔ nyina soɔ kyɛ sɛ fapem a ɛwɔ nipa desani ya abrabɔ a yɛbɔ mu. Life without Christ, life without the word of God is full of crisis. Abrabɔ papa nyina soɔ. Life no a yɛbɔ no. Ni nyina soɔ ɛne Awurade asɛm. Obeshi obese me isa ho ayefa akasi ameda asɛm me about life. When we talk about life, we are talking about the word of God and Christ himself. Me about life, you know. Life means Christ and his words. Was say abrabonyina so. Mami, o life is so many washia. Abraba wo boy pa ni nyina so no sanity. I'm glad God should bless you. Sister, abraba wo boy me pa che wo nyina so pa ne sei. Eti wa abrabo nyina so nti ye Kristo mu nyina so. My younger brother, my elder brother, eja wo hwe me ahobrasem. Eti wa abraba wo mu sesi ai me pa che wo bebre enti ye Kristo nyina so pa. E na de chichira abrabo yi. Na this da bi na said the was ya shabra bona sikura ndi ebe peke ebe boa ebe boa
wɔse abrabɔ nyinasoɔ. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛma yɛabrabɔ emu nyinasoɔ no yɛ successful a, owura Yesu Kristo asɛm utuefo sɛ ɛnea yɛma Kristo asɛm no ɛntena yɛ mu bebree. Ɛnɛ nipa bebree ewiase ɛwɔ mu mu. Ewiase ɛdɔɔso wɔ mu mu ɛkyɛn Kristo asɛm. Ɛna wɔ nipa biara nso sɛ ewiase ɛdɔɔso wɔ mu kyɛn Awurade asɛm a wobɛyɛ honam. Na obi bia asɛe. Obi bia asɛe. Mama yɛwura mfi sɛ David ka kyerɛ Samson nwoma nim sɛ Awurade asɛm no ɛyɛ naase kanea ne yɛ kwan so han. Eti sɛ me no omienu ɛtena Kristo asɛm no anaasɛ yɛma Awurade asɛm no tena yɛ mu bebree a ɛbɛyɛ kanea ɛwɔ yɛabrabom dwumadie bi a yɛdi bi abɛyɛ successful. Tieni wɔsɛ momma Kristo asɛm no ɛntena mo mu bebree na monkyerɛkyerɛ mo nkasa nkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu. Yɛma Kristo asɛm no ntena mu bebree. Ɛnso nnɛ nipa bebree Kristo asɛm nti wɔ mu. Adwene no ne akoma no ɛnsɛm ɛwɔ mu sɛ nanadwe pa a yɛhyia life so pa no ɛna sɛ Awurade ebiebie obiara mu akoma mu adwene mu ama yɛahwehwɛ mu ahunu nneɛma ɛwɔ mu a Yesu Kristo sɛ n'asɛm na sɛ trɔnsɛm no sɛ yɛma n'asɛm no ntena yɛ mu bebree. Maame, brother, medɔfo, me ne wɔhyia life no so. Deɛ wɔ mu sɛsia no sɛ yɛ grupu a deɛ na dɔɔso. Sikasɛm, adwumasɛm, awaresɛm, nyameasɛm, akwantusɛm, nkratasɛm, hwahwasɛm, hwahwasɛm, ɛyɛ kuku, yɛboaboa no a deɛ wɔ hen ɛna dɔɔso ɛwɔ wo mu. Nyameasɛm anaasɛ awaresɛm. Ɛyɛ akwantusɛm anaasɛ deɛ na dɔɔso kyɛn bi. Yɛsiesie nte sɛ nkuruma anaasɛ ntosi anamɛkɔ a egu apampaa so a yɛkɔtɔn. Nti sɛ yɛsiesie ne siesie deɛ na dɔɔso ɛwɔ nipadua mu. Deɛ na dɔɔso wɔ kram. Deɛ na dɔɔso wɔ yɛabrabom. Trɔnsɛm sɛ yɛma Kristo asɛm no ntena yɛ mu bebree. Wankasa ketewa bi o, yɛ mu bebree. Ɛfiri sɛ Awurade asɛm no tena yɛ mu na dɔɔso a ɛno na bɛtumi ama yɛ nkunimdifoɔ. Fidie wodo ɔbɔnefoɔ ne sum nyinaa no ɛbɛhwɛ nhwae ɛfiri sɛ Kristo asɛm no te nkyɛn. Ɛma no nyɛ nwa Yesu Kristo ɔbɔnefoɔ no kɔsoɔ no hwɛ. Na ɔgyina Onyankopɔn asɛm a ɛwɔ ne nkyɛn so ne timi di bonsam so nkunim. Na Awurade asɛm no mu bebree ɛbɛyɛ dɛn mpo na sɔhwɛ ba ɔdɔfoɔ mepakyɛw yɛtimi adi so nkunim. Because the word of God is so small in our heart. Sɛ wofa na asɛm na sɛ wonante wɔ n'asɛm mu a ɔbrɛ ne mu yɛ den na w'ani da so asa ɔbɛhwɛ wo. Awurade bɛhwɛ wo, agyenkwa bɛhwɛ wo, made nyinaa yeye. Sɛ wofa na asɛm na sɛ wonante wɔ n'asɛm mu a ɔbrɛ ne mu yɛ den na w'ani da so asa ɔbɛhwɛ wo. Agyenkwa bɛhwɛ wo, Awurade bɛhwɛ wo, made nyinaa yeye. Hallelujah. Momma yɛmfa yɛn ho nto Awurade asɛm so yie. Yɛnya asɛm no yɔfoɔ, yɛntena asɛm no mu, yɛma asɛm no ntete yɛn, yɛma asɛm no nwura yɛn mu, yɛma asɛm no transform yɛn, yɛma asɛm no nyɛ yɛadwene ne akoma mu adwuma yie. Na yɛn mu ntimi nyɛ han. Yɛma asɛm no refa ne yɛ kra ne yɛ nipadua no. Na timi aboa yɛn akyerɛ yɛn nkwagyeɛ kwa me yɛtimi afa so ama nkunimdi yɛtimi ne abɛtena. Asɛm no. Eti wɔ nipa biada a mepakyɛ wɔ life yi so a wopɛ sɛ wonya Kristo mu adansedie
na wopɛ sɛ awurade abasa ne di nima wo na boa me na yɛtimi nya nkwagye ma yɛ kra daakye atemu ada no yɛmfa awurade asɛm nante John sɛ sɛ wokɔti wɔ no a wontimi nyɛ hwee John chapter 15 yes wɔsɛ sɛ wokɔti me awurade a meyɛ asɛm no a wontimi nyɛ biribia ma no nyɛ yie tinɛ anadwi nkɔmɔ a me ne wa bɛdini sister sɛ wobɛma awurade asɛm atetew atoa w'abrabɔ so a ɔmfa se yɛ nkwa wieyɛ da animonyam kɛseɛ bi wɔ w'anim a wasiesie fa n'asɛm so ɔde brɛw sɛ yɛ awadeɛ mu a ɔbɛhyɛ wɔ animonyam ama nkonimdi aba ma abusuanum nnipa bi mpo ahunu aka sɛ ɛyɛ wei deɛ adanseɛ wei deɛ awurade na ayɛ ɛnyɛ nipa yes brother sɛ wode wo bɛto awurade asɛm so afa awurade asɛm de abɔ bra a baabi awurade de wobɛduru wɔ n'anim ɛwɔ abusuanum ɛwɔ abrabɔ mu no nnipa bi bɛgyina baabi aka sɛ no wei nyɛ nɔma sɛ nyɛ awurade na ɛbɛyɛ a hwan na ɛbɛtumi ayɛ saa adeɛ wei kristo na de n'asɛm tumi yɛ saa nti baabi a wohwɛ me firi biara no mede m'asɛm no ɛsi wɔ ha kakra mepɛ sɛ meka kyerɛ nyankopɔn ma ne adɔfo no mu nyinaa sɛ yesu kristo asɛm no ɛkura tumi ɛkura wɔgyeɛ ɛkura danseɛ ɛma nipa nya nimdie ne nyansa ɛto nipa nkwa nam ɛde nipa kɔpie kristo nkyɛn ɛma han ne nipa bɛtena na asɛm no kora aboa wo ama watumi afiri sum tumi ase na wada ho akɔ so aba bebree ɛti sɛ bia na mepaakyɛw ɛberɛ bi atwa mu ɛna bi atwa mu na wɔmpɛ awurade asɛm a twɔnsɛm no kora ka wɔ sɛ deɛ wɔmpɛ awurade asɛm wɔnwie adentia firi sɛ wɔkra no akɔdi bonsam sɛ ɛnsɛm sɛ wompɛ awurade no n'asɛm adue wɔkra no akɔdi bonsam sɛm deɛ ɔpɛ no wɔde wobɛyɔ nti ɛnɛ anadwi ɔdɔfoɔ mentoa m'asɛm no so ebiem ɛnam apɔntɛm kakra meka kyerɛ awurade ma ne adɔfo no mu nyinaa ne sɛ kristo asɛm te ase ɛntwamu da wo mene mmienu yɛbɛtwam na sɛ yɛbɛtumi atena hɔ daadaa nkwagyeɛ nsɛm a yesu kristo de mo bɔhyɛ nsɛm na man ne a